lifestyle ya brabo a ye womu ye didie mu ye nantie mu sene ye tutu ya namo sifa eno ene kofa sa hawo nyina edebre eno ntino sede be ya ye bebo ye kidneys yi eho ban na ye nkofa ohaw kakrabia meto ye ho so akese yade a obenya no ubo ni din kura mpo eno kura atimi ma obipi ekosoro na wawie no sika wanya nyina nso no wodi sika no san ba behwe wo ho yade ewo kidney problem yi eho a wanhwe ya eno mpo no eye 50-50 wo bebo ka wo bewie no na wo san abehwere wo nkwa eno ntino wo ye nipa bia na wo tie mi a mesre se brano no obenum nsuo aya ma ntwen masukom enne ansa no wanom nsuo bi wo ho a obetena si the whole day na afi no wanom pure water sachet paako anase mienu wo yesa wo ha wo ho wo se wonum nsuo na kidney no etimi ede wohoro eniema a enye ni nyina na wo dwonso a etimi afa wo dwonso mu ahwiegu kama ehia nsuo anti se wo ye dehydrated anase se nsuo sa wo nipadua ma na wo ha wasabo na anase wo kidney no eye pa anti bomodin ase always no be stay hydrated na chese obenum nsuo brano so da kokora nka wanum nsuo kora nya pure water sachet be ye 9 anase 10 vote kese no be ye miensa anase 2.5 wo se wutimi nom no dako obi wo horse medium impensuo nipa bia ni wa wo mpensuo obi a pensuo nsuo eye ma nipadua cleanse yen system no eboa ehohoro ne mabone toxins e wo nipadua nim nyina efiri mu wo sori anopa wanum nsuo kakra ebe boa wo ama wo moja nani aye korogin kama ensukuro ya nso ebe boa wo eyi wo hawo bebre edi efiri ho eno ntino ewo se ye ma ensunom ehuhia ye pa obi a wonom nsuo bebre bia no obo ne kidneys no eho eban afenso ye momodin ase ye betai edi enuane anase enuaba ebeboa yen ama yen vitamin C and vitamin C no okọ drugstore ye tuntum bi a wotafra eye na emom enka wutimi nya fi the source na nka se eye ekutuo tangerine niamaniama ema yen vitamin C ni mu na anka eno eye na wanya supplement ne nso aka ho eno ne beboa wo ye pa ama wo kidney no etimi atiapo afi ya entire apple ye pa say ye red apple say ye green apple say yellow apple bia ya apple yentai enri apple ye pa eno so beboa yentai enri grapes ye pa eno so beboa yentai ni vegetables fruits and vegetables ye kakumba yi say ehia ye pa wonoma eboa to prevent you from dehydration ebeboa wasiesie ni pedo obi o me the vegetables minimu hwe ukohia sister penny bi pa wa dress ya hyehyɛ ne nsa hyehyɛ ne body retri makeup na akoto no restaurant aduane green pepper wo mu nyina wa yi ato agu table na se carrot wo mu nya wa yi ato agu table na se wo yesa wo ha wo ho e wo se wunya more vegetables and fruits na eboa ema wo kidneys no etimi eye n'adwuma eyie afi ya tidy beans udi kidney beans a eno so beboa abo kidneys ne ho ban ye pa afi nso yo bi a wo mojamroso abomodin ase brano no bekwa yaresa bia na doctor ebe hwe wo yie said ye be ya enkokọ suru too much na enkofo how bia emeto wo kidneys no eso afi ye nuanom mranti a esisi so nso yesremo eneno emese sebi aketima kape agodie no ehia mo yie pa eche mapomuden enu nti no ene mranti aba enkenu e wo 70 years for ene tonomo ene omo na ate asiso na branti da bia aphrodisiac da bia gise wenhu saa nieme ya China fo ye ya dodo nieme huhu de da ho ba koto sese ya no osi so 3 hours no osi so 5 hours saa aphrodisiac ne ensa bebrebe na aba na ene hwan bitters bebrebe no eno na de kidney problems bebre ebre yen no enam wie bebrebe anajo na kwabrane akosi ho sausage guha aponchi guha pork meat na guha pork yi preko nami na guha cho na ayesoche na warea na wanom star ni Guinness agusua 2 years yes wenya kidney problem mama ye pomuden no ehia yenye na yenhwe ye didie mu eyie fi se kidney no empe too much protein so what I edidi protein bebra wo the pressure ma wo kidney no ebewie eche no ebekwa akoma kidney problem ama wanhwe ya wontimi enso ano ebia
na said de bia meka no me se yade ni bi wo ho a eye sikafo yade ai because transplant ne nko anu sika ye beje no ni sika na chese wu na wo bewu enu nti no wu ni sika te se me a meti hei ye mo ye ho modin na ye manya pomodin enhia yen said ye be ya yade no emma kra na kampese yakọ akwa yenkwa yen health take bit for today no aha ena ye de besi na me koso aka will say yes stream live on Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM ne capital letters na share na will be benefit na leave your comments no contributions na egu yen WhatsApp ne SMS line and so 0594841044 0594841044 afi Ahenkan apomodem redwumade no wasonkoso awutie wa Ahenkan 93.3 FM no na ebusuafo na wotwe etwa mu no ye kasafa diabetes eye esichire yade ehu ai esichire yade yenim difo apomodem aso ye dwuma yeni oba ye Mr Sapon ode ye femu ai ode ye femu kirekire yen lecture ba kope wo kirekire yen ema yete ase eyie pa na de ekowie ye nyina ne se ye ma mote ase se diabetes no oyata na ta ba ko any hypertension diabetes ni nua pa ni nua brebo ni hypertension enti ya diabetes dia na se ye de hypertension so ebe pe so e de mamo na amamotimi ehu kwan ya mo befa so a mo nso no mo behwe mo hu so ye se ebe ya se mpo asiche ya de ne wo na se mojamroso ni wo kra na wo behu kwan ya befa so a wonsan kofa mojamroso e ma meka ho anampo se ni nyina ma ye kra na se de wankasa wo be ya wo be sia no kwan na ni mienu ni nyina kra no emma enti na ye behwe mojamroso e hypertension dan obi se madam me call hospital doctor say moja na ye bebre dodo aba broso enti no menya mojamroso me se da bi mojamroso nje se moja na ba broso moja ba broso enye mojamroso enu enti na ne doctor e be kire yen ade a mojamroso no eye kwan ye fa so a mojamroso yi nipa kura enya ensenkyere ne e da adi bra mojamroso no aba abetena wo bi so kwan ye be fa so a ye bebo yen ho ban bra yade ne wo ho se be ya enkoye kese eno na puto kasem ye friend management na ye wie nso a ne ehia me yie no eye preventive aspect no prevention nso ya hwe prevention of hypertension se de be ya ye nkonya kora na emehai enu ntino ene me wo Mr Kingsley Sapon e wo fie ha ena me wo Madam Victoria nso ewa ha ena me wo Mrs Angela ye ka hono me refi ono so me wo ne fie efidie mo ha se pacho uku ni din kra na ye din Jamra Mrs. Angela Jamra Mr. Jamra ene wo yire abekamisa e wo video mu ha obekyerekere me jo ebusuafo yensemre ne yebekọ studio B na yakoma abedwafo akwaba abedwafo me pacho me mamunyina akwaba de ba Ahenkan 93.3 FM so yeah Awurabena jo me gidi se yenyina yehu eye Chris Adomti yehu ye yedanyame ase se enenso ode yenkwa ache yen na ye de de bia menim se ye ho ye fi se ye kyerekye apomode ho ne ama ne de ni kwan se koba se ene Mr Kingsley ntimi ama adan ya wo yare basa etiefo ne nso den no mo nso ebeye nti yedanyame ase se ode yenkwa ache ye Mr Sapon ne di kan mebi sa se mojamroso kwa ka mojamroso a eye de ba de okay mechia oni wati for Ahenkan FM Ahenkan de do echi ti baby a omuti ye ni bia no ye dinchi emu de ne ma obi biara ni titiru ene your headquarters district office or MH your director or da municipal health administration nano ene ye DDNS omo ho nyina not forgetting your public health nurses your nutrition officers omo ho nyina ese omo bi mu ko ha a omuti sa program in fact abeye program bia abekan ye ho na dane da nyina no eche ye nyema be brainti akoya de hia ama ye nyina nurses ai bi mu old town ne aboabonom ne esem nyina nso se mfanchi akese mfamfa mframakese so mfam wotifo nyina se omgoso nso 80 e de radia se na nso da foforo na watu nenim e de akere ampa
that's a no yesunya bibi fa esiche yade abro ni friend diabetes and then no ni nua taa ba kwa ye de e piano eye moja bro so anase bro focus be friend no hypertension anase hypertension na ansa na meko yare no na disua mu pa no okase mekase mu no mekasa fa yare no senia yetie ne ntiase ekura etie bro ni be kan the meaning of hypertension anase moja bro so ne nchirase ekura te sen ye free hono mo a nanka maba risk factors se me maye nipa idie so bibinti metumi anya yare ni bi ana am I at risk se metumi develop hypertension ana se me we ni sa no a kakra nso be kwama se minya ana se yare no betina widie mana se yehu a eden niema ba ko mienu miensa na be dedi bro ni be kan the signs and symptoms na signs and symptoms no ma chemu mienu ye what the early signs and symptoms and what the severe form of signs and symptoms no so ye den ewo ho me koso no another subhead na mesa kasa fa ho complications of hypertension say yare me benya wie na bibi nti manhwe so enni ne ye ka kire me ne so anase minimum po na me nam ho na say yare na emiame mpo free mu na ye de me do hospital a anampo amfama nko hospital den na betumi den atome the betumi symbol no ebe the preventive aspect and preventive measures no na yetumi esua ade papa ye de bia mekasa Ahenkan tie for there we are very lucky to have omo tirima bobil na ombe cheche yense na dan nyina no yetumi egina ye na so cause obi ni ma ewiase obi ye den eche we den chie mo den so ma me owo odan school your friend Auntie Mercy ene oba ekone ti mama pacho me pese me sha se kwan da ho a me pacho kwan eda ho enuanom pese me sha se kwan da ho a kwan da ho okay me pacho say ka hypertension a na two big words and a yaka boom and same you know tension and a hyper na hyper no ewo health mu no ade a ewo soro anasa ade a ano dene and a tension so ti say bibia pressure bi aba ade bi so enti two big words den yaka abom twi no na ya na mpempi no mankofo ye confuse mojabroso enti dan nyina no oka mojabroso na say papa doctor sa abroso de na montwi bi nsie ba bi na dachi mi hia modi ayeden e de amame enye sa na ye pa kire na de mpese de to atiefo adwene mu ne se hypertension enye duabo yare sara nso enye honhom yare hypertension enye yare a aboa bi deba na me pese me twa bi nso se hypertension eye moja mo yare me ka say mu nyina no boti asa me guso bo so se ade ye frani entini ana duru banya nyankopon bo ade no ede tu onipa mu no obeti se me kasa ye den efa ho enti mi wie me kasa no boti entini na entini no ye wakese ye wanketwa ne wanketwa pa akese ne bro ni friend arteries dan ketwa kakra ho no ofrani veins na ketwa pa no friend capillaries enti bon se me kasa mu na o chirechiri mu no obeti sa ensemi ba ko mienu miensem ye den ewom ye ka hypertension pa de tia ne se aduru banya oni nyame bo wiase odi ma odi obo nipa odi ma odi to yam widie mu no empempi no moja fm na meka duru banya moja ne tai fm pa kese no a de arteries no na moja no tai fm kese pa na fm sa na empempi no epempem duru ban no ne walls no ana ne walls na ewo ho no epempem no enti pressure ede epim walls no droben moja no fa droben ni mo no se ano adini bebre na broni frɛ no hypertension yan hwa de ti se ye water works odan ha na water works ebie pipe ama obia enya nsuo anom no wo hwɛ tubes na pipe no anansuo no be fam aba for the first time no a mpempi na enye akese no na gi nsuo no esan se pressure aya na omu bie nsuo no a ano adene efa no se ketwa ho aketwa betumi apai eti omo de akese na aya agi nsuo no na akese ni gi nsuo ne ene ne pressure ni wi a no achema nketwa no enti be hwa ye lay pipes akọ nipa fi a ofia and the pipes no enketwa rubber pipes no enketwa na ye de ye den eye
Samfoni we mi twa samfoni we de ato adwene say ete saa wo onipa dua no eden emu na de tie ne say onipa akoma epompi moja na moja na epompi no ewo say wontini no duruben ne baako efa na wache ama honam akwa no enya bi ayeden e de atena ase ema remfi moja ne mu ena nutrient wo moja ne mu ena oxygen so yeden ewo enti se moja no entumi enuru ba bi e wo say eduru a ana ede ohaw beden ebeba enti meduru ho enti me mpese meka eno ho asem bebre enti pressure ejina onipa oduruben ni mu no se anu be ye dini bebre a ena broni frɛ no hypertension na ye omumienu akoma no ebo ena esan adwom kakra enti de atie ne se ansa na ebenya hypertension no last week na make say onipa bibi biara ewo wiase bia is about figures and numbers enti ye wo number ewo ho ema esichire diabetes yare ye wo in fact obi unam no bi kra bisa say wadi mfie say kwa eye number ena woka enti behwe a bosum ni nyinam no ya number your calendar year den ewo ho enti bibia is about numbers enti kwasi bro ni nyansem no esan say akoma no ebo na esan home na san to na dwumadie so enti no ye wo bre a akoma no ebo na ye ready bro ni friend no systolic eno kire sania akoma no a contract ana a beat systolic ye no efi ho no mo a ye benya the second reading aye obro ni friend diastolic eno ye ase de no nti mpempi no omse me call ye catch them say 160 and I say 140/90 ase ne nchira ase nyina ne say akoma no ebo ena esan arrested nti say ebo a ye ready first ena arrested so ani asan ready for the second reading I friend systolic nti say o kan ya o bisa me say hypertension den a in a nutshell no any examples am ba nyina no say ena hypertension ye den etie yeda say Mr. Sapon e won church sonkon a wodi ama ye abusuafo ene ye ko school yet classroom ene ye suade no eno nti se wo fie a mesre mumfa akonwa na muntwanhia na muntie na church we unya ne wo baabia an just Ahenkan pe the best in the east an eno nti no ye go so ye suade ene mojamroso ena ye ka ho asemi ye stream live wo Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM near capital letters. Na leave your comment na share na obi so and benefit be. Meko Madam Angie ho, Mrs. Jamira. Na me bisa say e de be kra ne kofa sa hypertension na mojamro so eba. Yo, Miss Medase. Na Miss Mechia wesi fo nyina ene adofo muti ye nka nyina wo baby bia. Yo. Ye ka hypertension ho asem. Na ye woniema bebra ekofaba but Ghana hanum die ye kase ye jina kade ekofaba pa na eye bibi efe no ye lifestyle said ye ho said ye wadidie mutie said ye oye wo ho sifa niema ben ne komu ye say eniema efri omu ba no enye chain said ye ekomu nti na kire se insunsanso a ebekọ mu no ene na pie ba abonten ti se obenya wapomuden pan ya na ejina ne me bia wodi kọ mu na den kra na yedi kọ yemu ye beka bibia fa yedidie ho ye beka bibia fa yensuo no ho insuo ben kra na ye no aduane ben kra na yedi enchin adoso mokwa adoso spices adoso eno so ana ye niji ho akwala kra ya wo no enenene kra nim se ye wo bibi wo ho a ede nti na mpanyifo ye nyina ye num ye yende nti ene moko enchin spices eno a o ode aduane na eba unhu hwi wo mo taste a wo benya na spices eno aso ne ye body Jesus say o aduane die ede enso na apomodi ewu mu no hwi nim inti ye ka bibi ye say ye lifestyle obi o sorry anopa ma chi ode mani nyina ne se obetwe kakra ko nimu mesere me kan ye nuanom omu smoking no ye say smoking uchiko mu ni nyina no itumi the hypertension ba obeka se wenye bibia o me ye mre bia na me wo school mu inti me kra me jai why ye
akosto wo body nim baby a twen say wo benye du mpempensuo bi a enu akasa be da ne ho adi obi wo hon mo se mi de mi pe moko bebre mi we ye aduane na se moko ni ma mi ndi moko no so a na de ohaw na eba no enchin bebre we ye aduane enchin kra nim yenti taste pacho enye enchin na ma taste enye enchin ene ma taste yesi su biem se enye enchin ene ma taste taste a ebe we aduane mbe ye combination a wan kasa wo bebo wo ingredients ne ma se de obesi fire no na enye enchin ene enye spices ene yesi se wonyi ndu mpempensuo bi a nipa wonyi no edu bebi a wogo se de yesi nipa ye fragile ye kasa de ye fragile na se enche na ago nipa sa na yetie owo akara hu se apomodi ni sisi ho but onyi ndu mpempensuo bi a hu se na apomodi no eja ne ho ti yesi ye frɛ bibi se over 35 years you are at risk intano de ye ntwen po nka se wo twen se wo be yare uti ye wo ya ansa na waka se wo ko hospital akọ check inti pacho make say ya se wonim se wa bro 35 years going na mesro ma wa pomodi hu hia we especially se obekọ akọ check umoja mo so aye frɛ ni BP ana ebiem nso se wo hwe se de ye num nsu a se de na yen papa eka no o se moja ne fa yen dro benim wa wo mu nsu wo nom de obenum so de achile omni ma wo hwe se de awia bogana ye wia no anu edin wa bre wa fa wia so abaye wo se wunya warm water bia wo nom at once na wo pese wunya ice water inti ususu se wo force de ade a ennu egu bibia a relax wa dey na pese ensi enti sa ne ma we nyina metima me di si anu si na se papa wo bibi o de beka wa sa ne ma we to meet the hypertension e bre na ye see family history o ma mi nyaaye o papa nyaaye ene wo akra na wo so hwe ho ye family history there dangerous because one inherit o mami moja o papa there o befa and once omo no yaka cho mo se no mu obi no den ya kakra beba umojem nanso ejina se de wo besifa toto wa brabo yeti hei ye ni bibia ye afoka fu edu baby a mesrem mo ma yentinitini yempom Ahenkan FM to me organize programs ye ko health works ni enema otepa enso obi hu ahinti nya dia beba ombada yes the best in the east enti me so fa wo ho gisa niema nim natnet wo pom ebra no eboa ma fats cholesterol ne sa niema na atata wo modini mu no ni nyina sote because sa niema ni nyina ne kabom emede hypertension eba Yo Mrs. Jamira wachire yade atwe na che papa aye ku ne ye kasa ene de finally watoa me wa ha sei na aya na ne ye manije ne se bebre na dodo na e wo dan ha ni nim se Old Town kra no clinic bi wo ho nanso etiefo me fa akwanya iso akai mo se abedwafo a me de wo mo ba brano Old Town ene kra de obeka se maseda na makosoa Old Town staff aba ha sei Old Town enimdefo akukudam enegu ho enu nti no mesre se wo hu bi baabi dodo ana bibi eye wo na se wo pe baabi akwa bo modin a na fa wani e kire Old Town Health Center first near ye chips si ye health center oba wa che se apomudin aso eye eyi ni nyina bi wo ho bibi abenye bia echichemu ni nyina bi wo ho a che se de ye wo bia wo ba wo benya wo so ne wonim defo a obehyew enu nti no na said ewo ho no sa na tie abusuafo eya Ahenkan apomudi medwumedi wa Ahenkan 93.3 FM ena masogo so a motie no ene ye mojamroso ye streaming live wo Facebook go search for Ahenkan 93.3 FM na leave your comment na share no bi so and benefit papa courses ni bi eka ho man right before answer I call the courses no so eso no in fact me den sembo kese be ma
my sister me train a man by in fact ya brand ho pa ya me insha be bro oma yesua de in fact answer na ye beka say obi a hypertensive and now say onyamoja broso no ye nhwe nipa nim by just looking at the person and ye the akachire obi say obi a hypertensive na de tie ne say I was say udi kan eba hospital and now bopini apomdia so ye biara e ben wo ba ye tumi chichire wonsa anya no be 3 times and I said 4 times now 4 times ni mu no esa say me di kan akachire say bibia ye figures na figures na eboa ma ye tumi di eboa yare mu hwehwemu nti no eni kwan say onipa no o chichire ne nsa 2 3 or 4 days na eni kwan say ni BP no esoro de no eboro 140 na asia de no so eboro 90 enti se wotie me na wabɔ apini apomdia so ye bi na wakɔne akyekere wonsa da edikan da etoso mienu ne miensa so na already na se results na eba no eboro 140 na form de no eye over 90 me ha mani nka na aha kwan na minsura na nka wo ye develop hypertension saa de we ma minya esua de bi se ye nuanu bi na BP apparatus ekura yen na ye de nam efiefie mu ne nam car mu na ye cheki enipa BP no na ye cheki ya na ye di hu ato nipa so pressure e wo so no adesua wo nyina ne say it is not the best sure answer na do be to antihypertensives and I said BP adro so no I will say wonya daji ebisa no even atokra ne BP ni krampo e wo soro kra no eniema ba ko mienu miensa bi so betumi adadi ana obebisa niema ba ko mienu bi ayi aka ho na watumi ayi more confirmed ansa na watumi ayi aka sister eka courses no bebre da de me de so no na ma kire mu kakra no eye se obi wo coexisting diseases bi te say kidney problem bra na wo hye odwumedi ase no wo de kidney eye den ekasai se obi wo kidney problem the likelihood and as a percentage a woman say ni pakro no say o develop hypertension no yeden e wosoro enti wa wutie me say wo kidney problem bia yenya hweye na yentumi antwemu anko say you develop hypertension ebie obi a wanyini sister kan ye emfie enko anim no na wonipa ego na wo yemre e wo ne bi ho ebie wo say your family history e wo hono mo a me na bi me na kwaku donsuo bi na owo BP on so ene transfer ba me na bi so ene ba so enti anamu sa na BP yeso yene a yato nsemu tintan alcohol usage excessive alcohol consumption yetu yemfu bia yentie blue kiosk no no anopa 1 cedi awia 1 cedi anyume 2 cedis mame amma wo de hypertension ne kura to nchani a could you believe say one more and you almost share classroom as see brand new so ye nyini no ene ye de bi gina ho na wo gina ne nchen a wotum se wanyi kura se papa wo adenti ana ensa no ayi nipa kro no afi nipa tibia bim de ne kwatibia bim wona ma no ye fita no ha me kan na me kama babunu no enti ana me sungu me yam se wo man Ghana or that to be precise enti ye wo youth nie ampanifo no ebu be se mpanifo to sa ekọ emabunu diem no wedi anko mabunu diem asa akomo ankasa diem epa mcho ne ani diem ne obo kasa se ensa na yetu agusu bebre no ena wo hwe kura no a ensa ba bie kura na doso kura sin asori bie ne anu se mebo mo fanche baby abeko bia no ensa baby abeko bia no ensa na na me blame be di blame kase na ko se advertisement ye ma advert no ensa advert no eye nika na na de bia me kan sense nkomo ya enkomo fa ne ya wabro atoropi emfanya advert no de wo akwakoye na ye nia wo ye fine bia ne bibia wo ne sika bi ne bibia ne de na ye na nka wabro atoropi na wa ye fita nam ho a na nka ye de wa ye advert na nka nipa nyina ye den ehum me se ne diem ne oboka sa se ensa na ya toso ya to agoso bebre ya to atese wo so bebre no eno so tumi ma obi ebenya hypertension titru ema no kura no sesi no mame ohwehwemu kura aboda kura se ema no kura nom sin mema no which of course enshada enye fine yen tonko so tobacco use efre bibi shisha
You say if be weed, heroin, if be cocaine, if be jot 555. Na kwabrani esi ho. Ni ye pon husie sa. Wodi pan so ohuni mu nya kusibon. Na di husie akwa kopunu mu. Na so ye tokọ so da ne da nyina. E ma remfi me say. In husie a wondom no e contain compound bi a broni friend nicotine. Nicotine no enye very good for onipa o blood vessels no. Ne sa yeso nti e raise o pressure dorobeni enam no na de how kese aba. Ma me twa wani behwe. E mofra babunu ananse mane mema report to hospital sir enne won develop hypertension na esewani enye se ka kire wo ye ne akwakoje bibi te se fat diet preko no mu wie preko beef no mu no ye ne akwakoje hu bebre dudu o ye meat intake na akosoro bebre dudu o enti ye wie nkokọ no mu a ye wie nkokọ na chi last time na me ka se so be wie abo akokọ no kura na chi na e kata abo de ho no be waye free ho where you fat content na den e dey free mo empempi ye ni vegetables any fruit inti ye de na kwa ye meat all the time meat and carbohydrate no a inti dani dan nyina no onipa anase ne a o indulge wo sa ne manim no the pressure na den ekosro ye salt intake ma me nchira de baako salt no anase enchine die no akwa ye se esi table ho nko a na kire se ye di salt. But additionally say, Shadie, empempis oba yen homes na ye fie mu na ye hunu more esijaso ni aka ye hunu entini de gum ye hunu koko ne ye kana no pa ye hunu entini de gum more na ya hunu ye de ntia gum ne ya ka no ye wie nso ye twi boko de di a ye de entini ye den atum na de meni ni kura mani sana me ba o hwe mi na obi sam se me boni dia ne se ono kura de se wo twi boko no ko sa de ko bi ti ese twi mokonim plus enchene enti ubehu se ti na ye gari na ya ho no kwabra ne de nchene begum more na ya ho no kwabra ne de nchene begum empo rice water ana emo aye no akora ne de nchene sai de egum na te ya wie bibia ne table na esi ho na ye didi ho dining table na didi so no ne esa de table salt assign den e de esi ho enti papa fi adwuma ba no watiem ya mansa fa nchene na wagya don na me na me fa kakra nye den ensom. What is anua? You are at risk of getting hypertension. Ebio, yeni spices bebre hono. Minyane kasa no, or can spices on wasem. Spices contain ni compound be a bronifen monosodium. Now one of the deadliest idea minim se Ghana FDA so woni mu a. Ema babuno no ana nipa abananse no obia e develop hypertension. Enti mesre say ye bette yentini die so. Ye we meat no so ye bette so. Yambo modern say ye be the fruit near the vegetables. Atenetene ne apomo atenetene de yempe. Na mesere say alcohol use. Any tobacco use no so ye bete so. Inti these are some of the examples of causes you be to me about so mami. Yo, ye da say ye pa Mr. Sapo ebusuafo me say ene ye sua de mojamoro so a aba na nansen ye hwe ye member of parliament Honorable Alexander Kwesiakwa ne free health screening na wo ye ya utimi hu say maba wa mebu na ebechichire wo monsa ne de na edoso yie pa na edoso yie entine eyo ha kese pa edi yenya entine se ne wanya sa akwanyan na wafidie da ha na wutia odofo akwanya kese pa sie na sopem na ya akwanya kese pa na wanya ebia na nka ochina na abenya heart attack nanso ene wutie ye no bibi wo hwa obetimi aye na wode asisa heart attack no ano ekwan Mrs. Jamra fire kwai ensankyira ne ben ene de bra obi anya sa mojamro so na meche signs and symptoms yo mesanda wasibi yese sign kofa yenchi yere fiade baako kese mroso bebre kran so to me the hypertension eba me refi Ghana for I just say when who say ne nyonko elusu weight kakra eya na momma difference in brim ye wo de welusu weight and say naturally why ye ne exercise ama ni weight ne so aba from ne wo de ne so ate e bia na me yare bi so ye de ni man say nipa ne be kese ni hu sister why you fine yo ye ha no mentwa no ye ha no kese ya setina pa Oba ware kwa ware na 2 years ni otia na chese ni kwa anhwe ni
enti mesramo yen so aye soso bebre yen fa hye yentim the more na wo ye kese no na wo send develop hypertension wo redeem nti yo mesro insentrene kire say obienya hypertension you say ye free bibi say hypertension is a silent killer won sentrene but enshede ni sentrene e beda ne ho adi at once ama we hu say sentrene we dey say menya hypertension you can get the hypertension for so many years e betumia wo read maybe teen age but na weni mba ho so nso a wonko hospital nko bisaye nti wo ho a da yare bia ball no ukọ e usi uti o se wo hefa ye check u BP na na ehu say ekosro insentrene a eda ho a mefa ne say abaw abetina widie mu awie no eda ne hu adi eye one uti be power papa ti yare ebebo da na de atene say BP no pain bi a ubenya wo ho no esama ne kosro nti se wo poli na oya wo ho kra etumi ma BP kosro ubufu keke esan ye boni nti the more na ubufu na osan ye bona BP ni so kosro na oto yare ma ho nti sa ade we uti bedwa ho yesi ye fre bibi asroben sa na ye ka no mesre mwenye ti yare ni nyina na ye asroben ebi wa na ye BP afen so wo ho no ma hu se wakoma no etumi bo gaga ne a stopping na hu na se ko slow wa hu se senche bibi wo reading ma enko yie se de hu se wakoma ne bo no ensakayabum ye se the heartbeat the rate na e beat in ensakayabum mesrew force na da wakoma ne so na de pompi moja no insakayabia bem nti wo ye develop hypertension e wo se okọ ana yeni facial bia nso wenum nye dufu but ye wo bibi wo ememu ye se ye fre bibi pregnancy induced hypertension se unya nyempo ba utumi develop but enye nsenchene e kire se oba enya nyinsempe na chese wenya hypertension na emomu no makoye mienu ana se de moja ni di umu afusan ne Sunday another pressure kakra yeden abetusu nti se o your ba na bia wonyin se no nche se bia wenya hypertension betumi de sade no so yeden bantis nsenchani bi mefa se na fa kakra ye beka kohonom no ene se wonya nyin se pe se o ya hwiye because so be ye at risk ye one senchani e che se ubetumi develop hypertension but you mejo kese mu na ma yem bra na yo ene na papa fato asokre kon right mama kasa bebre we nyina na gusuri ti hotan ho wan say bebia mama de bia fa ne bra me sane sa sisi ade se mama matia se sisi ano ahenkan apomodem redwumadie ne de contract no ejina Mr. Sapo any Mrs. Jamiraso aje se me ankasa me kase mabre ana se wo bi sheda fumu ba se bia bibi ne yenka ho asem ansa no wa be mente sade na watwi bia Mr. Sapo ompe se wo si ha eni yo me pacho me no akasa bebre na hypertension no enti se sani akwabana ne nya malaria na ne ho aye hidi tipa na mo fefe enti okọ hospital a ye betumi ehu se dia wo ye idie o se malaria anampo bia o se typhoid anase bia o se ayemka mpanifo obebi o mutabu bese se o yemyo ya na wanfe wo se a ye hu so yemyo ya ba we die ensenkyerani bia ni hono mebedadi na hyase a se na menu anu ba ne kan no benya early morning headaches utumi nya bibia e friend nose bleeding ohuimu typon ase ohuimu typon mojan kakra say hypertension no hyase say e ba so na e da ne ho adia wani broni friend vision changes mo tai nya wani so tai siw wani so tai siw so bi fie kire ba je say o strain wani ansa na wan de hu o hwa de kura no a aya na onhu ni ye empepi no tai ti sound e wo wasum broni friend buzzing in the ear o tai strange sound bi e wasum se benkum se nifa mini aba ne kan se ubenya irregular heart rhythms ampa se ne onipa kuma ebo no wonko ano wo de ne ebe den sa kire kakra be de ebebem na tie ne ye se
signs and symptoms no afi say e call the severe form na afi je nsemu a oni pakro no oya de kakra bi ana wa bre bro different fatigue enti nanti akwa na onanti ase onanti nu ha obetena kwan so be de wo ho anu ye baako obo typhoon obo typhoon a enye sunsunu bi anade bi na akofa obro na efunu no ediba utaye so much confused we are confused about wo ho bro different confusion utaye so much confused about one kasa wo system na ekoso no utaye benya chest pain severe chest pain and now benya muscle tremors eto de bia onsa ena onan no etaye sheki kakra te se senia se bi o menansi manususum na so wo ye nya bibi te se stroke bi no enti sa ne mai ba ko mienu yi edadi wo o system ni mu a is an indication and as a bibi promote wa catch say so de ntem na wo ye develop yare friend no BP blood pressure and as hypertension Jo, me da se Mr. Sapon ebusuafo ya Ahenkan apomudin mredwumedie na wasogu so a wutie e wa Ahenkan 93.3 FM eso no. Yen WhatsApp ni SMS line ni 0594841044 0594841044 na mekoswa akaimo say ugusu abutie no na wo question bia na se bibia e kire wo so na wo pese wonso ubisa asem efa ho no na wo churochuro ni nyina e de to ho na ebrepem no se bia homatrofo ni tuma eno ane se ye peke calls ni sa ye de 10 minutes e beto wo na ye de receive calls nko aye wia na afebre na aka ni nyina no ye de buobu ansem misa ni nyina ano enu nti no mesre tiefo aya na ye bie phone lines ni tuma aya mo twen dodo mesre mo ye de mre ene ye adwuma nti obi wo ho a bra ye yiyi nsemmisa na no na afi na wo frɛ sim wo yesa ye ntimi emfa nti mesra asese ye nya bia homatrofo no etumu pɛ na mo ahyase na calls no basa se de be ya ye be pick calls no entem na yetimi yi wo bia sembisa ano ebrepem no bia nso nsa aka de opɛ quickly no Mr. Sapon, me pacho sese ya no menya hu mabaya resabia ya chechire mensa me hu se menya mojamro so kwan be na mefa so a metutuma na mon ye se de be ya enkofo how fufuru bi ansa emreme. All right, answer na me dance answer na me call o management no kasa no ho kakra no bra menya blood pressure no hypertension na wie no me se me dey me touch a little bit on complications. Okay. Say manka complications na Ahenkan if you hana mama or say me bo mo na me complications ne dey say ye be kantino. You say anaka ye management anaka prevention and the complications lastly. Tiasia say last week me catch you say only our develop diabetes no on sama ne nko na emom no obe manage say ni nua ata ene ye kan ho asem eye blood pressure moja broso enso dia saranso na hypertension yi wonsa emanenko ne mum obe manage one abra yare no aba so awie yede wo yanya hu a yede wo to edro so no dane danyina no hunu signs and symptoms ewo wan kasa wumu ebe danso ebe kire wo se obipi no ekosoro inti banan ne to anamon ekọ hospital entem do wo da duro so ede se eduro no yema se enyema hu signs and symptoms bia in fact shade bi nso ewo widie mu a eno beboa wo ma wagina yie ama se BP no ana pressure no se ekosoro ewo mu a watumi eto anamon eden entem ema refi se ni nuata diabetes dia omunu atawia stroke yare inti se wotwen ma yare no ana BP no ebe kosuru bebre ewo widie mu a ansa na bedu hospital na foforo enso de ne hwan eden ede agim management baako ebio enso ne se bere ne bra no nyina no hwe se waduro a yede wato so no obenom na wonsesa aduro no woni a wada BP aduro so no onsesa aduro ono ani pem na obesesa aduro a age se hospital doctor ni a ode ne to so no na ayi no ade afiri so empempin ye ne ye wo ho ne tight se na me nom ya che na me de mi ho hwe na me nom ya che na me be ma adwodwo na me nom ya che nti da be pa na me jai se duro we eden enom kai se me se yade no yentu ase ne mom yadwodwo ne dwumadie bi eden anom abre a uguso
ya catch us say o diabetes na ye manage edi ama no hwe ye say o diet o nutrition enso no ka obenya wo bia last time na me catch us say ye diagnose catch us o diabetes a ye nka ye de duro ma wa ye nwie yo e wo say wo hwe wadidie eye enti ne sa ye so nti yankopon so de nyansa dom ebinum a wo me nutrition officers and as dietitians dane da nyina no won kyerɛkyerɛ ma ubehu kwan abefa so obedi aduane ben kura ene ne duduo mu abere a ye manage diabetes hypertension ede ama wo no wadidie enso eyade a ye manage se ubehwe yie se woni anuane a contain too much salt ubedidi entem ebere ben pa kura na ubedidi aduane ben kura na wudie na bo nipadua no mede manu besi a na menua ba so aka bibi kakra asoso Mrs. Jamra would be best so na say Yenchin no yebeti so. No correct. Pacho yenchin yentiti so. Na spicy ni yenjai. Yewo prepare, yewo akikedro, yewo ginger, natural spice a yebetumi use a ebe boain. Pacho management ni bi nso no. Mo me fa sa kwan ne so na mboaye nyina. Jo, na me saba Mrs. Jamera me saba wa wo. Na me bisa sisi ano be den ni yebesi ano kwan kura mojamu so no emma. Na make sure preventive aspect. But you we there ye born one by one. You see, dear de ban ye kwa koshe de besi dear de banano. Inti no, me fan say e be the other way round. Inti ye say one smoking ye shi bebre na ye no monsa bebre ni ye njai. Inti ye prevented ye na ye jai. 2 ye di fat ye penyema ya chichi angwa minimo bi oto agbashpa o simpacho me pedi ano no mangwa no mesrem muma yente fat food chicken preko niema bebre chicken no yedi kan beka wa hadada obawi a wine chi no nuwa no wo ne kwanso na re no wo ne kwanso enye bebre ena enye mroso ana second third enchin no yente so said yedi kan aka no ene spices no moko bebre yente so afe yemfa ye hunje apomudin mu adwuma mote se Ahenkan FM omo ye health work fa hunji mu bi ebia wonko awonam no wuntumi wonko awoko jogi no wuntumi mesro enye se watiesiesi lorry kwanso kwa na chese wotiniti humpum efie ho na skipping row wankasa obeye wo ho nante wo koba afanefa etre ebe boayen ase wo koto kakra o sorry pacho mamuma yenke kan ye ho nhye ne enye ye ho mo a yenye very active ne enfa ye ho njim empempi ne ye mamenom obi wo no se ne ba ko school no okobo football na odi ne ho ji sports man ni tibewu mesrem beginning of say u train akwala ebeba be ni suban no start free ho wu nya exercise ni bi akra ne so tumi akọ school na ye train say sports ne niam so is good for the health no o ero so o se o manenye mesrom yen ma no mu engage yourself in those social activities no mu ma yenye na enkom ho say de be yo munyi a omuntwin free ho ana third usu bebre mesro enye kese bebre na ekire se utiye wo be hwe se de meti anso erade ado mitiye enti mu ntete eniema bi so na yentumi enkra ye ho ni enya apomuden pa yeah yo me da se ye pa fe quickly no Mr. Sapon yen complications no right ni I want ya futuo bra yare na abane so anampo onko hospital na wonim se yare we ne ha me no se ogitum se signs and symptoms a wo fam no hypertension ko ade de na edikan ni kai se me kan se imtiase no onipa droben no moja na moja ni mu no oxygen den ewom na eboa onipa o cells no se hypertension pressure wo blood ni mu no ano ebeye dene edema vessels no a ye frɛ bibi stroke etumi complicate ma obenya bibi ye frɛ no stroke enti wona wo mo stroke no ye nanam no ye papa no ne maame no menya stroke no edi adanse e bibre se baby a affected limb na stroke no ayeden afa ho no empempi no omunya
sensational bia yɛden ɛwɔ hɔ touches bia yɛden ɛwɔ hɔ ɛhɔ nyinaa na etumi yɛden ewu wabra ɔmonte atenka bia ɛno yɛ strokes obetumi benya bibi yɛ friend renal failure no ɛyɛ borɔfo kɛse na ne nkyerɛ ase nyinaa ne sɛ kidney failure sɛnea wodi kan no bra na wo hyɛ dwumadie no ase ɛne kidney ayarehwɛ no akɔsoro nti mɛsrɛ sɛ obi abɛnom nsuo bebree yɛfrɛ bibi sɛ wowɔ hɔ na wonya chest pain broni bɛfrɛ no angina pectoris wonya chest pain omu ɛta yɛ ɔya kɛse paa ɛyɛ na mpɛmpii no ɛyɛ hypertension na ɛba wotumi nya heart failure wotumi nya heart attack woya koraa bɛtumi nya glaucoma ɛtɛ ɛne retinopathy ɛbɛtumi ɛbɛka ɔyareɛ no yɛden ɛho nti ɔntia futuo anania wɔtia futuo koraa na ɔmfa ne nuronom ɛmfa nyɛ biribiara no ɔtena se ɛyɛ nhwɛhan a yɛayɛ no tumi bɛwie baabi a aba bɛwie jo ebusuafoɔ ene yɛsua deɛ yie paa na lectures no ɛme sɛ yɛde guso esi anesa nanso sɛ dem di kan yɛ no yɛaka yɛ deɛ wie ne wɔse yɛn so yɛ ma mo kwan na mo so mo bam na mo so mo de mo deɛ ɛbrɛ yɛn na no yie bi ɛwɔ hɔ bia ne akwankyerɛ pa bi ɛwɔ hɔ bi wɔse yɛde ma mo no yɛtimi ɛde ma mo ɛno nti no na ahomatrofoɔ no yɛ 0201944485 0201944485 and I said 0554820910 0554820910 wobetimi afre na sembisa bia wo fa mojamruso anase hypertension yade eho no wonso wo de abanim difo akuku dam wa ha ombeyi wa no french ya ne ye wapomuden na wageme so se ewo me a mensem me pa cho na monya pen ne paper na mo atworotworo ye fa sembisa ne nyina ye wi a ye de calls ni sipe na afi ye bua ne nyina ano. Hello, good afternoon. Good afternoon. Wapomuden. Ewo me a mensem. Me pa cho wudin any baby a wo free. Pacho me di ejedu me kase free abo. Jo, ejedu. Me damwase wo sa insecure. Na anope me ko hospital na tamwa omoto treatment no. Na me bisa attendant no. Na o say me wo 120 over 97 and then bisa 30 cents no say na mo kan so na mo say at least I share the na say 90 na we so akoye 97 na me bisa say at the same pacho umfie no sen ejedu pacho me 66 years yes me pacho you ejedu yebeyi wa no ebrepem yeda say wo frɛ ede ba dwumedi so 0201944485 0554820910 0554820910 0201944485 ebusuafo nso betimi afrɛ na wo de wasem bisa aba ene ye kasafa mojamroso eho ebre ene ye de ye adwuma nti wo frɛ ntɛm a ne yetimi eyi nsem bisa ne nyina ano na uguso efrɛ na wo frɛ obi no no nso frɛ de na kyerɛ wadwen ya kyerɛkyerɛ animdifo akeka ne ama bebree afa mojamroso eho ne a edi mojamroso eba kwan a yebefa so yebebo yen ho ba afri mojamroso eho ene omo akasa na mejidi se wa fa bi ede ato okotokom 0201944485 0554820910 0554820910 Mr. Sapon ofrefo bi anya maye die na yebetimi ayi agade na no na yede atwe afrefo a okay na mini aba pese odi kan yi anu wi na meso di bibia asoso yo Mrs. Jamra etie for hypertension yes ye wo range bia ye de ma ye nhyeda ni specific number ye betumi aka say o sha ase na fe na obi atiesi okay hello me pa cho wa pomoden ewo me aro so pa cho wudi any baby a wo free pa say Mr. Jamra me free achimba yo Mr. Jamra ne na onkwaso area de pa cho wa sembisa area I think that because of the time sometimes that you have the them pa cho wo se won tai enjonson tentem pa cho na se da ko no timi jonso be predodo say me sorry anopa maybe about 5 o'clock na me jonso I mean you be right in the middle by 5 pa cho nya mfie say
I can only 52 years. 52 years. 62. Okay. Now one nsuo bebre de. No nsuo pa. Oh, okay. Ono nsuo pa. Yo, eja. Yeda se. Pacho wo say. Na Pacho o yare bi also. Pacho there. Oni yare bi. Eden adwuma na wo ye. Okay, me driving. Oh, you're driving. I see. Yo, you be you answer na why? Yo, Mr. Jamra, yeda say self-reba jumedi so unim bibi or can Mr. Jamra na make say ye Mrs. Kuno intina me man Jamina. Oh, okay. 02019444850554820910. Hello, Papa, what pomodin? Apom dia wa mia minsem. Me pa cho udin ni baby a ofrefri. Ka se fru asane. The from kwa menza. Azam pa cho. Bo ha na mensa eduni na ai mi titri. Ntiase. Na pa cho sha se ache. Edwenyi mra anazina madana mo abo se mensa na ai titri me poa na mpoa na ai titri. Eje sha se ache. Sha se ache me pa chan. Ya se ache kakra. Wanya mfie sen? Menya 55. Me pa cho ensa joto ntampe wari bi pen. Oh, ensa de manum bi pe. Joto nsu manum bi pe nti se dia de. Enye pinti meja bibia. Aja ni nyina na mpa cho wo yare bi nso. And me wo attention minam kakra na me kuma yem pele na jise mi kina kakra sana. Na wakwa yare sabia ama doctor ka che say wo hypertension. Me ba cho ma kwa me start wa abo embu na me de ko e. Nti wo de dro so awonom. Madro ni na masa. Okwaje na ono ma ne sign wan ko biem. But I and then sign you to this usumi so ansa na me o mi se mbosumi. And a drona sign ne. Usumi no. Omo se esan ne. Nti just abosome ne so. Me pa cho. Omo se just usumi so ansa na masen aba. Yo, ejamate enimdefo ebe you are no ebrepem. Yeda say wo frɛ edeba dwumadi eso. 0201944485 0554820910 0201944485 also betimi afrɛ na won so de wasembisa anasa wo contribution anampo se adwenkyerɛ bi nso betimi afrɛ na wo de aba Ahenkan apomodin mredwumadie na wasongo so a wotie Ahenkan 93.3 FM so no ye de bra ofia de bia brado nko abodi kosise no mienu ebebo apem ntise na ne de kan a wo de wafidie na to Ahenkan 93.3 FM dia na ni apomodin mre no ye efia da wie bia don kokosise no mienu ebebo apem 0201944485 0554820910 0554820910 Mrs. Me patch of fire kwai. Said na midi kan na ansa na ofrefo ni be mu. Hypertension ye ni number bi e be ka se no man ye 20 ana 80 eye range. Every baby and a cocker baby. And a gina unfia wedding so. Inti e bia me fan say when yen fie kwanim te say bia 60 no wa be check na wenya 130 90 at once na yen to me nka say hypertension cause the wenya me fan say 17 years we ba be check oba benya 130 90 ono no de ne na wo say ye de yen attention ye ko ho because na pomudin no eno no wo fom but panyin ni de ne de eko ana medi kan yen nipa ye fragile yenyi no na ye go nti ye range yenyi no na ye go. Hello. What pomodin? Me pa cho udi ni baby a ofrefri. Oh, yes, I'm Sister Cole. Sister Cole sa chim so edro me pa cho mo asembisa enkoma yen. Sister Cole me pa cho gina ye ma ye me nti wo kasa ni ye.
Never saw what I mean. Me pacha fe de ye. Beating me will be, or that beat is in so. Made the grow so. When you are a panel, and can't be on my twin be and so, and the crowd, every. And if a man would do, in whole soon you come out so, Miss Anna. Me pain feeling when I'm for die. If I can't be firm and say, echo. If you're not a man day. You, sister, if you are not me, fear. What do you feel saying? Sister, of course, me pacho, when you're in fear saying. Oh, me pacho me was 64 years. 64. Aye. Me pacho you, Mama. Ebe you are no a prepem. Edasi. So free pacho me day so. You. 0201944485 0554 820910 0554 820910 akabe 2 minutes near their friend or friend no abewiye na afi yi nsembisa no ano enu nti no onso betimi afre na wo de wasembisa aba 0201944485 0554 820910. Hello. Afternoon. Good afternoon. Wa pomoden. Acho me answer. Me pa cho udi ni baby a free. The project to Makasansi as Messia. Yo, Mr. Jekuma Chimesu Bua and Pacho for Simbisa Ebra. That's all me. Yeah, what can you say? Fresh and me, Ghana 92. Now, the same business say, Opiana, Unya Pressa now, Osenya Ghana. Okay. Okay, me pacho you yen so yeda se Mr. Jekuma nim de 4 be you one no yeda se so free badge medi so 0201944485 0554 820910 0554 820910 0201944485 onso betimi afre na wo de wasem bisa aba wo de wadwen kire aba wo de contribution aba ni nyina no yebetie na sopem na yasom se wo ya pomodin adwuma yeni nso na pese won so frɛ na wo de kakra ka ho a ekwan eda ho wo betimi afre na won so wo de kakra aka ho yo quickly no yenkwai na yenkobua yensem misa no ano obi am bi me pacho ai oh okay but na yem papa bi also a driver ebisa se on Johnson kra na efiti no pa be 5 for be Johnson no this enumerate na watch me asa enya the second urine ti bisa adwuma wo ye ni mfia wedding right penny also ni yare bia so nhwehwem kakra metumi amanaye eyese also okono ko check in kidneys okay esan say onipa kidney na ebe produce urine e de amount enti omse wo san bisa na se na onum nsuo pa na o se na me pa cho me num nsuo pa enti so okwa ebe check in urine output and intake na ya hwese corner pacho na ya hwese okay hello Hello. Wa pomoden Awurabena am some. Me pacho udin any baby a free okay Your family Kokuam for some free at so yo we jump on san me pacho wasembisa no enkomai I don't clear yard and back me back hospital. E jump pacho ye ti o Na me buy no na me be no 140-80. Hello No be fear no so. I no person me why I send me no. Now coin ya hwe mojem se bi 3D wo mojem a. Patrol dey be. Okay yo enimdifo ebeyi wa no mpacho wanya mfie sen na yare bi nso ete wo so ana Me wo sugar so. Sugar so ba na me wo 5.7. no what did eja no wedidi Gabi na me nidi. na wo nidi na sugar no wo bi wo asiche yade a wo da duro so ana da na me wo sichire yade a me da duro so. Duro so dia me man en free me kura. Saneye yo eja eni enimdifo ebeyi wa no ne enti a ba ne sa
Yedasi so free badjumedi eso. Bye. Mpacho afede yentimi fa free food bi abiem na yenyi emu ansem misana no na. Ebako bia na. Eti na me kan say yen papa no our driver now say on to me produce urine during the day no na ne urine akwa more scanty no. Omomodian say obe check ne kidneys no and ne bladder no say problem bia any ho dia na ye dia seda amerade. Ebio say questions are afrefo no free bisa ye nyina na kwa questions are. Eye me wo yare ne deda. Mo yare ne deda. Mo yare ne deda. Mesre wa me ana me kan nso. Mafrefo. Hello. Wapo modern. Me pa cho ma woni so kakra e ma me. Wodin ni baby a wo frefre. Pa cho me nte won kakra. Hello. The fro Kofi Nyame. O ka se free he. Achim atiase. Achim atiase hene. Wow. Me pa cho yetie wasem bisa. Na wakwa yare sabia. Onti ade ebon. Oh. Papa no ne line no atiatum achim atiase hene ene na me ti sa kuru no mente da. Na won de oso won ti ade ebon. Achim atiase he. Achiase. Ose atiase eden. Achiase he. Jungle warfare. Achiase. Ose achim achiase he. Sa mo me ka se kuro ni di na de atiase he. Ye na se me kuro mo he na wonkwa so. Ma antini ye asem no se de no oka no. Na me se achim atiase he. Achiase de se me ya me kuro mu. Enti janana wo ba na me si he wonkwa so. Ai nana wasem no wantimi emisem wie na wahoma no atiatom na emisem very nice question pa no can be no say den or severe kind of headache but emanenti ade a ebon nka maybe sanana say na covid panie wa wobi ana wakohwe say bia say 1% sa na de yo papa fa ye fem but na mayiwe na no we na menua ba eyi ofrefo na obisa say oka say or diabetes ewo mojabroso nanso onu medona no pay na ne ho eye ne basent oda kakra na eko na menua ba pese okasa kakra uti yi anu ya na mde dia kana so yo mdase ti hypertension ye race en fi ade ba ko pacho we de mo fa nche se wo bre bebre a e wo se wo ji wa home nipa obre bebre a ye friend stress wo be he obi wo simitia me ya osi wo ye stress e be compacho stress nankasa crescent the hypertension ba ti ese de na mama e kan oye ade wie ye no osi na oye bibia wie ye nti onu medro no na ne ho ye ne basabasa okoda ye no sorry ye ne eko ti mohu solution na no e wo se onya bre no de gina home ana so yobi ani bufu bebra on hwe said you betumi a controlling ne ho cause bufu adan instant na obubefu no etumi ma hypertension ne kra esamba but unya rest na oji wa home na obuto ye ma esan ekofom boko nti muma yenya mrefo ahomeje. All right, me di pia minua ba asemiye concerning mama of Freya so no bedro ni we na nebo ene yakaka ne say one emani nyai edro na onom no yeden enom ene ye di kan. Two, edro bi on kan so ho say edro bi akra one or two side effects ewo hominim hypertensive drugs ene diabetic drugs are onom edie but the making nan say on fan to na dwenim say eye no ene beboa no ma na tumi atena se ache so ka say because of that nti ojaya e de how beden ebeba yo me bompa say enye nana fi se me fa ko bia biem. Hello me pa cho nana na asabe yo nana won kwaso apacho anya atiatre ayo ekro ne de say achim atiase hene
Ohine kura ena ye friend achim achiase hene. Okay. Yo. Ene wasem bisampa choto asomaye. Me pa cho chance e di bese. 6 months and I want to cent. What is spray cent? To say ye mere spray a duham ya watching in cano, and I'm po say a BB just a won't take cry. Now they did ya watching it day. Oh, now a yipania bass, so what would be? What would be? What would ning in every COVID-19 could dear woo, the panion, what would ning in every oh, back one would be you. And him before ebe you are no. Now, me patch apart from a no only mojamosoni and siche ya de uni or how be a on check up. Well, me sure on time pe a hospital on time yari. Oh, your mom on time yari ni be on. On time yari. Me ami to me Sunday ye. Yo, yeah, that say and him before ebe you are no. Yeah, that's pa. Yo, bye. Right now. Ye asem ye koswa ye asem na no ntentem so no na ofrefo nso ba ko frɛ bi say aya ne nan ne nsa etai esensene eye no kre eye ntinimu eyare ana droben ana mogyamu yare enti se ebasa na ntinimu sisi a na edisa yare no so ayeden aba ti ebesre se empo se wo ne sa ye so nti se wo diabetes ewo so na wonsa no nan tai sensene a aya ya hweyi bere a wokwafuom aya ya hweyi bere a wo ben ade a etwa eho na nkwan kofa card bi anyeden amfa ambrɛ ne de o haw kɛse ayeden aba na obi nso ebisa sɛ BP ene diabetes no ne yɛ sɛ ɛyata ene ata na obi nya BP a osan tumi nya diabetes obi onya BP bia benya diabetes we ya kasa san eyi masem sɛ ya de na mede ka ho ne sɛ BP no ene diabetes nyina no ɛyɛ ntinimu ade nti se ba ko ho ka na ba ko nso ho ayeden aka nti se wo BP a the percentage se obetumi asan nya diabetes no so yeden e wo so esan circulatory impairment a yeden e wo ho na maami bi na obi nso bisa se onya okwa no pay ko check BP na 140/80 ena na ne sugar da 5.7 but o sugar da na nso oni hypertension mesre se ye kasa e ka se yemfa da ba ko pe entumi nyina baabi nka sɛ asomasi ɛwɔ pressure ɛwɔ ne so na wakwaye obi a wɔ diabetes deɛ onya hweyie na wonni ne aka kyerɛ ne nyinaa ɛden ɛso na ankwa diabetes na ankwa nkɔfrɛ pressure no amfa amma ne so na sɛ ɔno deɛ ɔno ɔntaa nyare ɔnkɔ hospital mesrɛ sɛ ɔno ankasa n'anum asɛm no asan yi ne ho sɛ mentaa nkɔ check up mesrɛ sɛ ne mfie no ɛkɔ anim dodoɔ no nti no mesrɛ sɛ ɔbɛbɔ mmɔden sɛ ɔbɛbɛn apɔmuden aso ɛyɛ obetumi aboda o ta akwa betumi adan nya daje ahwe no ne mogya ne samples akola na yetumi ahwe die nti akofa tipa ye asodo bin bia adan aba ne so no na nkofa ohaw kese amba bigide bebre se na nketie for person mu wram ebisa questions bebre na ebre ni nti o mantumi anya den enwram ye kwai de number betudwa na omofra ba bi obi a ne won adi nhia yo yada say ye pa enti no Mrs. Jamira wo final words na ye mfa dwumadi no embre. You, dear mechanic say, yes, BP is a silent killer. Intino, and train Emma be being so. A brano, mumma yen shed down fire who see was say. And net dear, me peseminko shimmy nipedium say, Bibia yo care. And no who hear me pa, me and I fancy eating, near yes, sardian, a beboy, am I ye who, a bimpo say, I rebi shall see. Ama yehu ni etumi aso anonten me da munina mas yo yen so ye da se me twen wo na ne de man fa grade am fa ho so ma do hasi ma me bi nso e ba heavy ono de me se wo se won kasa so wenya aba ne nko ade wo se wotimi e kasa na wo chia nipa mienu e man acho kasa kwan yo me da se anyway tifu nyina ene yehwe diabetes hypertension na kakra mpese meka ne se
yentan embra check up kankan ne emmema no on time be check emechichire ni BP no emechichire ne nsa na enhwe se de tie wo de wan chichire kra no na watwi bia ba akopɛ eya no mu ni time but wapomuden no ma ehu hia na at least wo de na watwi bia ba akopɛ ya news ka eye free ena nchin no so yembo modern na yente so me say me ka banku kra me mfa nchin ntum nti obi ji me banku o say enyede ade na wo de hede ni na so ne nyina no na ye de boye ho ban mechia me sofo Old Town District Pastor Inti Williams or Old Town ena Abuabo District Pastor Stephen Jane mechia no pa amen and asofo eno bechia wo ne refi ne kuno ne ma message chia nipa mi yo minsu midinchia kese be ma mikunu eno ano Mr. Jamra oni ha sisi ya but michia ne pa ene praise asafo amwo Emmanuel nyina yo omo nyina ejo so praise sofo yi ene ne ye chia Mami. Right. The body we cry near say in as much as ye preaching about hypertension no ye mfa ensuo nom mfa nka ye dada asetena ho ye twen ema insukom den to the time bia no ama ye system no especially ye kidneys organ no obre ewo ne dwumadie den eho the science nti ama kidney problems diseases atuatisi ebi mfa ofi nti odwene se da fom within chakese ema miame ho bedwumayefo especially Mr. Zagulo ene Regina ene Sister Gifty omso muti enkese pa amen yeda abedwafo nyina ase medamase se metun safre mo nenso matimi aba na mwadaje mwadaje ase mo mre ade abeka ye ho abekire etiefuo enipa etise ye nyame onhyira mu nyina na hodin bi amahwere no onsanso enhye manemu ebusuafo ahenkan apomuden mredwumadi ena wutie yi ewa ahenkan 93.3 FM se afekra na wafidie no de ato ha na mekai wo se yefiade bia bra donko abodi kosi se no mienu ebebo apemu pepepe ena yede ebremo because wakai mo se nyame ya adoma echina enwumre eye 10 pm to 12 pm yede odonta ban dwumadi no ebrewo yeguso yesiesi awade no yeguso ye boa mo ema mo tenie ma bi ase mebu na munya nwura awade mu dwumadie eboa mo yie pa se de mo nso no mo behu se ne mo betoto mo niema bra mo kwa aware mu no na mindset ana se adwene na da bia di wura aware mu mepebe mo woska mepe TikTok mepede na fu flat mepede ne hu wonwi nso wonya adwuma no mwatimi eyi efri mwadwen mu fi se nya enwi na aware awukɔre na emom eya awade na wokɔ se ne hu wonwi na wonya adwuma eno no emfa sika emeto table so eno nti na me hye mu nkran se momomode na mu ntie odontaban dwumadie no memenda enwumre bia ekina nyame ya doma ye bekasa yie me ne mabedwafo ye bekasa yie pa afa ahoboa esese wo ba woye ansa wakwa awade mu an ahoboaboa wose oba emebunu emaya aba esese ye nya eno ane se masori da kopemi ni hwe student mattress pe na meda so me sorry ya me kwa awade da bi eno nti ekina mu afidie no na ahenkan na tie sa nkyerɛkyerɛ pa etise yie na etimi aboawo ema wo nso o marriage journey no ankoye basa na mum aye korogen na aye kama me amedi dwumadi ho chia memedia any radio nurse Awurabena de menu abema nso de ye kwa be fontentan so de nyom tutu dwumadi ya se ema na ye krabehwe eye kobi k ena afin so mabedwafo a wo beka me ho ma ye di dwumai eye Mr. Sapon a wo Old Town Health Center ena Mrs. Angela Jamira a wo no so Old Town Health Center